Yamamo Aquaba, the SikamanMedia, internet dwumadibea so. We Yɛn Wɛbsaet No Botaeɛ no fa a ɛtɔ so mmiɛnsa. Ansa bɛkɔ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa so no, yɛbɛdi kan ahwɛ deɛ yɛyɛ ɛwɔ ɔfa a yɛdi kan ne ɔfa a ɛtɔ so mmienu no emu ho nsɛm kakra. Wɔ ɔfa a yɛdi kan no mu no, yɛkyerɛ mo SikamanMedia Yɛn Botaeɛ ankasa ne ɔkwan a mobɛtumi afa so aba SikamanMedia internet dwumadibea hɔnom. Na yɛne agye paa sɛ mo bebree na akyerɛ ho ani so. Mama yɛn nyansahyɛ ahodoɔ nso a ɛbɛtumi aboa ma yɛn dwumadie nso ayɛ kama. Yɛne so na yɛda mo ase paa nso. Wɔ ɔfa a ɛtɔ so mmienu no mu no, yɛkyerɛ mo sɛdeɛ mobɛtumi afa so akɔ yɛn SikamanMedia TV, yɛn official YouTube channel hɔnom no. Yɛkyerɛ mo ɛno ɛwɔ ɔfa a ɛtɔ so mmienu no mu. Ɛno nso yɛkaaka yɛn ho nsɛm kakra ɛwɔ ha. Aha sɛ ɔhwɛ bi a subscribe button wɔ na ayɛ tuntum. Na kyerɛ sɛ nipa koro wɔ ha no wa subscribe dada. Sɛ wo unsubscribe yɛ a wobɛhu sɛ wo deɛ no bɛyɛ kɔkɔɔ. Ndi sɛ ɛda so ayɛ kɔkɔɔ deɛ a na kyerɛ sɛ wo unsubscribe yɛ. Ɛnna ne yɛ bɛsrɛ wo sɛ wobɛmia subscribe no so. Wowie nso wɔamia adɔma na ɛwɔ hɔ no so. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonya notification ɛbɛbɔ adɔma na wahu sɛ bibi foforɔ ana video foforɔ bi a efi SikamanMedia TV aba na wo nso wanya bi ahwɛ. Ɛno ho nsɛm na ɛwɔ hɔ no. Afei, mekyerɛ mo ade foforɔ bio. Moma yɛmmia Paa George story yi so na yɛnhwɛ adeɛ. Sɛ wobie video biara na sɛ ɔbɔ a kɔsi wie pɛɛ no a, wobɛhu subscribe button no bi nso. Wei na mekyerɛ no. SikamanMedia subscribe. Wohu sɛ yɛ kɔkɔɔ. Na yɛ sɛ yɛn subscribe yɛ no no. Sɛ ɔnyɛ subscribe pɛ, ɛbɛtumi ɛbɛyɛ tuntum. Nti ɛpɛ sɛ mo share no nso ma yɛn. Afei, moma yɛnkɔ ɛnɛ deɛ no so. Ɔfa a ɛtɔ so mmiɛnsa. Ɛno fa Facebook. Yɛn official Facebook page no. Ɛno nso sɛ wobie website, SikamanMedia website, na wokɔ ase hɔ pɛɛ a, ɛhɔ na wobɛhu Facebook no. Womia so a, ɛbɛbie Facebook no te sɛ nea wo ho sisi yɛ. Ɛbɛbie ma wahu. Aha nso yɛde nsɛm ahodoɔ anaasɛ kasɛba ahodoɔ ɛwɔ yɛn internet so ɛne video ahodoɔ no bi a ɛwɔ yɛn YouTube channel no so no, yɛde no mu binom agu ha a ɛno nso atiefoɔ ne ahwɛfoɔ bɛtumi akɔ hɔ na wahwɛ na wakenkan news. Afei nso abɔ bi atie ɛwɔ YouTube channel hɔ. Wobɛtumi alike na wahyɛ nso ama adɔfoɔ nso ma wɔn nsa ɛka bi. Nti wei ɛyɛ yɛn official Facebook page anaasɛ channel. Wobɛhu kasɛbɔ ahodoɔ anaasɛ news ahodoɔ bebree ɛwɔ yɛn channel no ɛso. Anaasɛ yɛn SikamanMedia Facebook no so. Sɛ womia sɛdeɛ mamia yi a link na ɛkɔ YouTube no so a, wonya mia ya de bɛba YouTube ha. Ɛwɔ mu sɛ wɔ Facebook deɛ, nanso link na ɛwɔ hɔ no ɛna ɛde aba YouTube no. Sɛ womia aha nso a, link ahodoɔ a ɛno deɛ ɛnkɔ Facebook na mmom ɛka kasɛbɔ ahodoɔ bi ho asɛm no, ɛno deɛ ɛbɛsan de waba SikamanMedia.com yɛ website nankasa so ama no nso wakenkan nsɛm a ɛwɔ hɔ no. Sɛ obi wɔ Facebook a, ɔno nso bɛtumi anya yɛn nso no bi akenkan ahwɛ YouTube videos no bi. Yɛn telephone number no mu baako na ɛwɔ ha sei no. Ebi ɔpɛ sɛ ɔfrɛ na
wobɔ nneɛma a wotɔn ho dawuro, woyɛ advert anaasɛ bi a woma nyasanhyɛ ahodoɔ bi a wobɛtumi afrɛ saa namba yi na wo ne yɛn adi nkitaho. Yɛda mo ase.